Yɛnkɔ ahoma no so. Adanseɛ bi a ɛɛ sɛbea ku sɛbea nya ado wobɛyɛ ayɛyɛdeɛ yi ɛkɔ de ma woɔ no, yɛnhwɛ adanseɛ bi kamakama sima num pɛ na yɛmfa mmra na wieɛ. Na yɛhwɛ sɛ wɔn a wɔyɛ akyɛdeɛ no bi afrasɛɛ no, wɔde adansedie bɛba kama kama kama. Hello. Wo din, baabi a afirefiri maame, dɛn na wonya firi mu? Mpakyɛw mefrɛ firi Sunyani, yɛfrɛ me Hannah. Okay. Afrasɛɛ me yie bi, na mede m'abisadeɛ to Awurade anim. Na me bra panin, ɔɔpɛ awoɔ. Nyame adom, wawo ba me akɔto ne din nti afei so me bɔ Nyame mpaeɛ sɛ m'adesrɛdeɛ a mede reto n'anim no a meresan ayɛ foforɔ no, ɔnhyɛ ne ho animuonyam. Mede Nyame ase. Okay, hello. Bye. Mpakyɛ yɛfrɛ me Maame Nyarko, mekasa firi Kwadaso. Maame Nyarko, yɛntie wo, afrasɛɛ no woyɛɛ bi no ɛkɔɔ sɛn na ɛmaa wo? Me nua bɛma me se ɛyɛ ɛnyɛ afe biara koraa anytime biara me nsa so biribi mu biara no meyɛ nipa adɔyɛ ɛsiane sɛ Wobɛhu sɛ yɛn nyinaa yɛhia mmoammoa, na metumi nya mmoa bi firi baabi a mendwene ho koraa na saa mmoa no aba. Nti ɔma deɛ Nyankopɔn de nam so buebue kwan, ɔnam so de yiyi nneɛma, nsɔhwɛ bi a ɛbɛto yɛn wɔ yɛn abrabɔ mu no, ɔyiyi de firi hɔ. Nti yɛn a yɛnyɛ bi no, Yɛmmoa wɔn a wɔnni bi, na ebue kwan a yɛn nnyinasoɔ na ɛde ma yɛn. Nti na Nyankopɔn ka. Hello.